Bonomantam no emuna suma ahinkro Presbyterian Health Centre ya no wajama north mensino emuna dia one more enya laboratory ho niema ye betumi aboa ma pomuden ho nsam no akoso nyumakuo miensa na keka won sase a wabeye won wado ye Adom kase etwaso yi Ahinkro Presbyterian Health Centre ye no ewo German North Mensini wo Bonomantam ne mu ensa kalab nkade bia ebeboa ama pomuden adwuma woye wo honum no etumi akonenim na yakono na sa nkade ekomiensa wondin ene Suma Citizens Abroad Suma Professional Network ene Suma Agricultural Cooperative Society ene kom ho bo mu a omode nkade a ne bo no betumi aju 150,000 Ghana cedis ekoma yaresabie asum kwaten ahensan ene gina sa ekomiensa na mu a ode nsem bi atudwa na wochere se be ye mreka krani ana odo na so eto foma wo hunu se health center ye wo mu krom ho no no nkade bi anka won sanka anka bebo wo mu dwumadie mu no sanka de no wo mu ne bi eno tene mampen dodo na no omo dwumadie a wodi wo ho no no eto esinesini ya shase na mo na fa lab no na ma sinto kakra ewo Suma ha enti na nam so a anuanom adehia biwa ma no ne bi mo Ghana yaka ye ho abom Suma Professional Network, Suma Ahinkro Citizens Abroad, Suma Agricultural Cooperative Society. Yenina yaka ye ho abom atoto yansase. Se beya sa sinto kakra na ewo ho no yebetimi ayi afi ho na dwumadie no atimi akonanim. Enwechi laboratory technician ye wo health center honom edwede ya osa akode enso we kaka ho se enam se no woni nkade ne bininte no wonam pendodo na na eba so ene so abehwe wo mo apomodin sem no ehya